You are down with you. I just say, I'm not a pain. I'm in your Cassassin. The woman said, the queer what come one boom see at tea. Me beg Johnny Queen and Tia would demand say, ye tre, ye tree mano. Your mamma and your mammy. Mr. Media, won't try some of them colana, but not the Tia. Most say more years are the natural. You who's a colano. Sankolani ni ha ati say dey mo kika ni nyina to say dey nkontompo bi na okan say you see that foundation you see ni here you see cost dey dogu ebu enokra sa mamre ni am fan trem kwala no a kwala no so a say omu we mu omo ye daachi ahemfo daachi ahemafo nti say ankyere omo a ebi atom ntuma no kra me nimfra and just asana so many masa e be kiro a problem man me say I was saying cause am na kan nim sa de ni afi na obe kiro na e be kiro wo de nyo ye mpezem chenze nkwala no wonfa omumra na nkyere wo mo kasa na ni bibia no mu nsua na se bi tu no a wa me ye betom ntimisra mo wa kan ya ti ira adama said de abusua na se no so panimfo imi enu na ye chia me na na tepa hene ba ha bibia ba jin so ya na kasa na omu nsua to adam ebu so ma no fom a ma ye nche wo me ye fa ye nyi wo e mo mu nya amane ba den ke mo mu nya amane a enko mo sua bibia fi no esa de bi o mbe koso a mistake na do panyi se kwa mo we de on na so chero mu nzi wo ntimi anchero mo a e do mo e bi chin de bia na se mo anya bia mbe koso a se mo se mo fa ho nti beti ama de mo mu a say akukọ kaka or the krama ka or the radio na eje the what radio eje adama say yesusu yekunu ni o adama se kwa bebem na ya tisi say pese libra e ba be show mo TV e mo producer ye se ti ni afanye no mudi kata kakra ni dani la ma say what one gaza and she mu nyu bi opeso konta opportunity na enti joda e trio mena yiwa ma fine say lembra na mu misi na ne opportunity bi opeso konti ahasi ni bi yushe na ye manager fefe senior asante e jinso ai na futu so e kama so I advantage na me ababa isi so me baya to ya omoto e kosire yura so mo pupi manasi ne abidi o mujuma no peso muti anti na baya obisa panyi se kwa ana to ade se yura something na nsi na so nya something say brand so na edwumade so asete bia na transia ya na ekire nkuru no mo be chia ha ntino ano so mo mo ha no waya de pa na enokre de tie ne se de na chia me he e kan ye no yemfa ntu mani me ba menye chia me he na ye otumfo chia me Chiame hine wo ho. Nti wan hwe a wa manya amani sia street. Otumfo chiame, se de otumfo chiame kan. Yemfa ntu mani na wo mu wo ha no. Enne no wo mu nkyere saa subai no adi na ewia ye de krokro no atoaso. Subai na de se wo se na yemfa kwala no. Eno ye free New York no ye fly by ye fa mana. Ye catch wo mu ha no. O si otumfo na te wo no. So I better say dia na me de amane bobo ma mia me wofa abusu apani ana se me de to ye nyina enim ya ba be ma enyan na akwa aba na ye wie na de oho bia
atoa so aka akyɛ no ɔda ɛsrɛ So OTUMFOUR KYEAME. Sandarma, so quite on it in Bachia Nadia. This year, they work around the buy and person by the more. ɛne daase bra ma yɛ kwan deɛ yɛmfa no wano a ɔfa na yɛpɛ sɔdeɛ na ɛdi anim na yɛmfa ekuo no nyinaa mfa ma na pa ba yɛwie a yɛda ekuo no nyinaa adi Yabona na kwa badi udi.
obeti na OTUMFOUR KYEAME man no koso and for say ti ho ya no otutu ya na mo efri Ghana no akra ni nana no me ma enim se ne obedi dwumadie kase dia amaye Denver Colorado ni ebusu ekori nyina se ba ya esa country se be so se da bra e ma kwa ba se wada mo obeji na yati adasia Sure, down. Denver, Colorado. When you know about the mission, opening several. So about 18 years out. To brace you if I'm not proud of it. And yeah, with the people who may know what's me I say. That's it. That's it. Ciao. The walk one in the village, and I be free. Yanana, the name of someone, what if free I am free, I did brave. And I said, when you free, said a year on one hole, and they brave. Ye be brave, near a year of Basabasana, with him. So, and yet, to a down so. And I did brace with you. Now, maybe some artists say, you are so good. Never Colorado. So I buy more power. You be some man sister. Cross. Until I see you. Yes, ni afanye nomdi katakakra ne dani lama yo se wodo angaza enhwem nyu bi opeso konta ejumitia enti juada etwe omena yurama fine se membra na misi na ne na ejumiti bi opeso konti ahasi ni bi nhwe na ye manager FFF senior ASANTE the so na futu so e ka the so advantage na me ababa isi to via to ya omoto e kosire yura so mo pupi manasi abidi o mejuma no peso muti anti na ba Comme ça paye ce pas. Ana to what this say. You are something my name is. My name is Young. Something me too say. Brother sorry. Ben I work in you know some years and na mo dey adisrede e ba me chia. Say asantefo am wo buma what am one. Na mama mre so dey kontom. Be bia mo be ko bia dey much. Mo pese mo yi na wo di mani asa wa ni. Went me 50 prepares yes or so my yoga na something na overhead any na obeji sai to what years so mo bu na so o ma otu na brempon na esumnya hin se bra na be si ma na be di search me di ma bu na ni na ene na eso ti enra na nyame di ni free Ghana na be do produce ti ene na departure ya one dey hwe monim say obeba dompem na ebrand beso na afre ti ene mo hu yewura anopeya dwumadi a ekoso wo Denver ha moto mo nsafre no OTUMFOUR atu no ene me ya medina ha OTUMFOUR kyame ba koso oba kyame ba na hin ti e meta na chi na ye meso dwuman e ma nye fe nti na mo hu ya woni bia ni ti hasida ene nkranhye ene nkabo mu a
monya mo di hu dwuma no nti na die nyina ba bepia nti na mo ya nanti se that's ya to so na dishi nyina Ghana man nyina se wo chia obi a na dwuma mu die ya ne fe se asante ye ba ko enye mienu nti ba bia wo bia nka bo mu bia na se wo ho nti na ne uhu na ewo he se obeye nka bo mu nkoso a enyina yetimi nyepe enyina ya adwen timi nyepe but mon cancer pa no mon bo ho dawro ntra adofo no se bedroom de bi no mo nyina abeti ase no maba nti odi nchia efiri menchia ebre obi bia yo too much wow ma onana no wonim se de media idi ne ha yesusu ne ya na idi ni mo de ewura eka no ansana ebe kan bibia ye de asida akumya anem e de asida be ma no ansa be dana se sana ye kura ye de ha de se nya epeyo eni okoro yo eni nimdie se minana ne mi dwumadi a wo die ne otumfo asoma me a mintimi ntu otumfo anu sifo na mofo wa ba se obeta ye chi ye de asida man that's a bro that's a song that's how that's a bimre bi otumfo achami wadaro me bro chami e ka chiri na abo achiri wadaro me bro ejira edom ni nyina Daruma, no create. Say, Romoha, you will state. Asante mine, Akaya Huabumu. The baby, Umakaya Huabumu. Nana Utumfu, net a chassis 1986 and a chassis. New York, PC. I did more called New England. Nay, a crocro bebree. Na a nay and a Sebia song, Sebia Maya, a drew Denver, Colorado. Say, I was say, almost CB beach there, Eura. Tiabu nano and then an song. Yes, ni ehwe ewura ni mkwaye. Na ne yenim se de nyame aka bia no ebebem. Se nana ebra ye te ne tie se oni otumfo anase otumfo call UK no na onyamae na ye nsegu eti. Nanso ne yenim se de tie bia no nana ebeba be pie kurum ha amene ya se bibia kyere no. Ene se kakra ye de hwe nana kwan a ekwa no bie ya pre no ebo no odwa mu se gya odi nana abedura somdue mu enti nana ye hwe de nim se obeba na dwumadi a ye die no waba abeto aso de amai enti nana ba ya ya mani sine wo ho de tosu biom se na madaroma ye Denver Colorado enye se sabio afiku ana mo ba omo sha ase ache na ahana de ane ye ne se bikwa ne biaba nana madaroma efie dia konwa no to wa wudi a odi na febo na je se wawu aha de ye de abrofo ne ba bia toto ho a efie 9 wo be disu na odi ne ya baby also efie zia wo de tie efie 9 na odi ne ya ne asanto aso ko efie nwotwe a na de ato na foforo aba nti ohina obedi akonwa no wadi ne efie nwotwe no ko odi broye eduru ba bi no so da bi sabe na osameko no bi susu ba nti na je se otutu nani an se abusua na wo krom ha no omo se sebe abrante a wo se ofata se ana se wo se no wo ahofama so bitime di asantema anim na nna ya pagya no
afei na aduru no so a na wadaroma ɛno nti na ade abepia ha nti saa na mede to a nti bisrewa ntuna na daroma bro You're daroma bro Denver Colorado omo nantisia na omo asem nyina ne se die ntia na wo ba krom ha no na ye se afi bia no na mfie nan bia no omo yi obi a obedi omo anim na omo transfer mfie 99 mfie 9 ne duro a omo asan to aba se wadwuma so ani a ye de bia ka ho na wo ko mfie nwotwede a onto aso bi but panyina na oti so no okoya ma ne bu mfie nwotwe no and on who say no, and mache diaso a wajibo. Nti say ofiri so. And abusua ne trans no mu hu say obrimpon bi wo krom ha na sa branch bi wo ha say a wo se fata so betimi adi wo mani. And wo mo nsisi wo maso. Wo mo ntimi nyi ni sa so wo mra. So mo ma menhia so te na menhia so tu se bra. Nti ene dwumadi a ebedi yi. Die nti a abusua nyina ahia kromkro no dɔso no mo ahia wa. Wonyina no di sem se abranti e pese yi ni kyerɛ na also wo de ne kɔ kyerɛ santiman ura se die nti wo sma wo no baba be di sa adwuma no no nti na ene ye hia wo hai na omo anya obi azu se tumfo asante nyina benkum hine sumnya man hine na ye wura tu no nti se mutra yi aduanafo e wo fia no mutra yi ene be soja na kura meso da ji obi o yeduana ni bia meje nti na Denver ma ye nhyira na nye no kwa yesre se maka ne biem asante ne ye baako enye mienu but ye onipa bi wo mu a ompese asante ne mu chichechiche ye mpene ma saade ne ma na epuwo hoi ensu aso sine nsuo bia nsuo to a nam se obre ne ho ase no wo fom nti nsuo bia eto bia akokomu se mo amoma di ka se mo bre mo ho ase a obi a be ba bebo mu nti nsram yenya ho brase na yenya de fata na yenti ma asante nkona ni yemfa mpuntuo emra asante me nti edamase se ma ji wura peso that's it bro OTUMFOUR KYEAME wadaroma ubasha tie amanato ye nana wuni nana wadaroma udi ye ni wokruma wuni de ekoso kakra de tie ni se ye se OTUMFOUR suma ohini bia ma ne ba ne obesinani nana mu ha eye me ni minu yen e frɛ me Kyame ka chire kwa madam te me nkyerɛ mo krokra de mame amewe ena nana wahindada bwache yado yana yana yedi mu akote ye ho ankyerɛ aha ye koduru badwom ye ko ye ho kyerɛ ho ayi ko nyama ne to wadama OTUMFOUR KYEAME woni ura bedi nkofo amaye no wahunu chia mo hadi enso betre na no yekọ Washington no e ka kyerɛ na nam sɛ na yesua e ya na clocking out ne tino na du ba bia na ayese ye clocking sɛ na wadam ne gya na nan manim nti afumu a na nam dia kyɛ na matchere daroma na na enemu amusu nyina ebe mu na edwumadi so asetie bia na transe a ya na ye kyerɛ nkuru no mo bechia nti no ano so ko mo ha yi no waya de pa na enokure de tie ne se de nana Kyame he e kan ye no yemfa ntu manim ne ba nye Kyame he ne ye OTUMFOUR KYEAME Kyame he ne wo ho nti wan hwe a wa manya amani sia street OTUMFOUR KYEAME se de OTUMFOUR KYEAME kan yemfa ntu manim na wo mo ha no enne no wo mo nkyerɛ saa subai no adi na ewia ye de krokro no ato aso subai na de se wo se na yemfa nkora no eno ye free New York no ye fly by ye fa ma ye ka che wo mo ha no Omra chana na omra nananum New York oy omra New Yorkers New Yorkers for no
na wo se yo for ba so ba Japan, Pacho, Dallas for Moha, Japan. No, you might was Mona Mecha, Dallas for Mana Mecha. The Slim say, and yes, I said, in Tia, we're hanging on a union tomb near me, 2 years there. Near BBIS, Union ye. The entretan, ye be a said a bear, it drew you as Antenum so bones and pat. Sabit, and now 2 man by ye. So missing a name, also I had to name. May inquire near me be a sabit. And the social media and then near my Benitino. Who ye be no one shady, not a quay be a sabit, not quay be your yen united 10 times, you only a coso. Tis less be a winning more beside. Your way, sabit. Baby, sir. Yes, I'm wanting to see some women quite near my who social media because and I sub you Nipa Yatam for doors. Into no sabe, Ubinia Sabia, will be a binti, a yes, sabe, Yura, Nemra Nicasio. Ye, who are he? And so, sabe, Sicagenti, Yanama Tribia, yes, and the air quite be Yan 1 said the Yura, also who are Becas and Pa, there, Yanning in Mukana. Be 90%. I am an I come now, Naruma. That's it. Sorry, yeah. Bidin Nana a queer from my other Sankage. Many of them love him. Vivacha Santia Mamlium or Himane, ye or Henedeba, or the above Busia say Busia press or in actually. It's a Apumiano, 2 times a problem. A rare
ɛna ɔmo sam sɛ m'ani gye hɔ na sɛ m'ani gye hɔ na mɛyi na n'abusu saa na ɛte. Wow, na sisi ade na kɔ so sisi ano. Sisi yewura ofiri Ghana baayɛ nana esunya hena obɛtena yewura nana otumfuo setu anan mu a ɔba abɛgye nhyɛ aman ɛne yɛbɛma na kɔ aba ti yɛbɛma na kɔ aba ɛbɛbusa nantes sɛde ti. Nti no program no kɔpɔ so ɛda bɛ. Program no kasa ɛda bɛ ɛnɛ. Anwummerɛ yi yɛbɛyɛ anwummerɛ ne yɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ na yɛsɔre wie a akyinkwasiɛ nso no yɛtwi yɛn nan ase ayɛ kente dance a ofori apɔnsen bɛbɔ ama yɛn nti dɛ saa ne ti. Na kyerɛ mu ahene na ɛwɔ aburokyire ha no sɛne teɛ. Anwummerɛ ne yɛwɔ aburokyire yɛsua fansa na nan wapɔ no kakra ma yɛde sua deɛ ɔmo yɛ no ofie no na ha no deɛ wɔm sɛ yɛyɛ deɛ nanam ɔyɛ biara na asase ne yɛ no ɛno mpo anyɛ saa deɛ sɛ bio yɛyɛ yɛsua deɛ nanam yɛ no ofie. Nti wayɛ na n'ahene wuro paa ne sɛ ɛdeɛn deɛ na yɛawɔ yɛ. Me wuro ne sɛ mɛkeka abusua obi yɛ wɔ ha bom na yɛmba no a ɛwɔ kuro no ɛbɛwɔ ha ɔmo nkɔ Ghana yɛakyerɛ mu amanneɛ ne yɛ culture yɛakyerɛ wɔ ɛna sɛ ha nso so obi wɔ ha ne sɛ ba so wɔwale ne ne busuafo ne wɔbɛsrɛ yɛbɛba abɛtena mu ne yɛba abɛboa no ne obi nya asɛm na sɛ wɔfifiri no ɔde ba a yɛbɛfa mpanimfoɔ ne yɛaboa ne yɛaka ne yɛde yɛ ato na kuro yi yɛ ɛwɔ yi deɛ sɛ yɛnkase biribi nsi deɛ no biribi si no aba a na adɔto yɛn mu a yɛbɛdi yɛkyerɛ sɛ sɛbi yɛ kuro mu no yɛkɔ yɛ kuro mu a yɛyɛ saa pɛpɛpɛ ne yɛbɛyɛ no. Ɛnɛ na mobɔ adwuma. Yɛbɔ adwuma. Bɛda sɛ paa mehwɛ no mu sɛ wokɔ na wokɔfa wo ho a bɛ sɛ wofa wo ho na woyɛ ɔfadeɛ no a na yɛahyɛ no anya mmara tena ase ne yɛdi nkɔmmɔ sisi a ne deɛ ayɛ hyabo ɛti no yɛda wase paa sɛ wonya adagye a wode yɛdi nkɔmmɔ nhyɛ wo paa. Anasa awansa.